give us na abai give us Herbal center on so aba obeboa ye apomuden die medofo ote ho asement uni of wo de tie wonyare nyame adom ba de tie to ho so wudidi nom ehu men from me de ya baby tuti a ene obi nka na wako give us ho no makasa be me na me akwa aba bacha nyame adom Dr. Kwabi so ho ye nyame adom no ho ye pa nyame ase aseburo nyane de one mo na ba be di ntino fitiburo nyane mo aye be wura ne de ono na ba betena tena ha oba na ote ya na mete ne nchen ya chen eduma no wa yes to mra ne musuma ya de ya da so da so yo misha mo adam ma ye hwe no yo e wo so yanti na no pe ma me fa ncha kase emfa ema mo emfa fi give us Herbal center kache yenkofa ba ne ye na no for Dr. Solomon Kwabi wode yankase ye memo hahama dobinani di nsia hodo no a eneja wode aye nro no ede aba eye adwaman so FDA for agye dia form fidie mu yarewa hodo bia give us ye nupa no yese yesa no eno apepepe ena me no yakase no aguso eye ntiene me the give us cool capsules ene de ehwa me the enter for na ba atari ata ena me de enam ne nyina no eye mienu nti we eye give us cool ena fe give us p enti no oto ni mienu edi ebomu na wonom nso a ofa ni mienu edi bomu na bosumi aye remu ni nchemu aye ko na afi no ewie ye enso na ebe no obago se enuane ahodo a wedi edi egu ni pedua no mu obi ho no mu a obeka se na nanse medidi kakra na mefu aye keputu na ese ni pedua ni nyina no enhye na enyina no mepacho wedura wo hia ene anope eye give us cool capsules and afi give us p capsules when onomo a ekosiesie ni pedua no mu obeka se eko detoxify ni pedua no ema enuane ahodo a wedi a me no eka se daso ni pedua no mu a emesen na de bia na wefu ebo wanim obeka se na mframa ginagina mu na mefu ekeputu no mepacho unya give us cool capsules and afi give us p capsules na eno ena betumi aboa o ema eye enwuma pa ese di ewo nipedua no no etumi aboa ma nipa no dua no etumi egina brane iye pa enti wo ba no be ma no emofra o madi finhye dumienu ekobia no wo mu wo ho akwanya say give us cool capsules ena afi give us p capsules no wo mu etumi enonom na enam say wo detoxify nipedua no na nipedua no etumi egina ne nanso ntino obo se obi otati na se chebia obi otai ejina ho chebia obi otai peja niam akese bia no wo se enche na wo complaini ena misisi yeme ya ena misisi mu reme ena misisi mu tweme ena misisi mu aye gase mepacho edro ba kope ena betumi aboa wo esa se sisi yare na wo so sisi yare na agi ni pedua no ede aboso no se wo ye wo ba edi nsonsanso obrewo wo ye bema nso a edi nsonsanso ebrewo enu nti ne yese wo koto edro na wo toko no na wo di pi no ede aka ho ebra ko no eye intini no mu adwuma na esiesie ni pedua no na pi no intini na ho ago ni nyina ezanse ni pedua ni nyina na eye intini na ye adwuma eye intini no mu nso na moja ne de enenam se intini no mu sia moja no entumi emba se intini no go a moja no entumi ndi ma afurusane se ne yesa ekono enu ntina se wunya give us cool capsules and have give us p capsules no na ononom a eno ene ekoboa ema ni pedua no etumi agina na so enti obi biara sisi yare ewo so obi biara sisi yare hawo no mepacho bomode na kope give us cool capsules and have give us p capsules ene na asha ase ene etwetwe ene na asha ase na mu wi wodwe wontu wana mo a afede obonse edidi mu a na afede ni pedua no wo ho no ma se webunka magusu bi sei wo ho no ma na se ukwa untumi enkotene mepacho bomode na kope give us cool capsules ni ami ken ye nyina ye nim ye di wa dance ye so ye nsentwereni so ye adwuma sika kora bia so ukwa sorry so ye dwadi ni be bia wo bia eya oba wotena se che abefo hwehwemu so kirem se wotena se donhwe mienu bia no a se otumi sorry sima enum ntemu na wo tenetene mu mpomu bisa ho se wokotena adwuma mu ho no
no dan hwere se ni anya bia no tumi ama nipadua nso atenete nipadua no mu ugina ho no nso no be don hwere se ni watumi anante atenete nipadua no mu ana da bi eno ntina Give Us Herbal Center yede ye nu pay etumi dia ba adwaman so a eno na ebe boa ye bia na refre na wo wafa bia na adagere na wuni unya duro no no mu a eno betumi aboa bema sisi yare hawo eno na ye de emre ye ewo mpam etumi ede brewo eno na boa ma enkommo na ense etumi edi dwuma na oguru ompamu na awo etumi firi mu eba no enam sa no adwudwu ni ntino obo nsa afi de ode boss wa eya na enkonkosi aga enenso de ensasa wotena se ma ohu kafo akodonkua o kanchima na asa odofo bi sa se kwaku sese ya wawie ne awotumi eye ne da bi bomode na tu sisi yare na se na ma woni gie ewo odomu mema wagudi ewo mpaso no entumi enwie peye eye Give Us cold capsules and afi Give Us P capsules and awuhia na watumi anonom enro ya me ne udi hu nkomo enye na ukọ Herbal shop bia etwehia omayimu mantemu ni nyina empo amanone a ubetumi enye bi Herbal shops, pharmaceutical shop, licensed chemical shop, and maybe a ton of drop beer there. Ubenya Give Us cold capsules, and have a Give Us P capsules. Na me no ekase wetumi anonom ama na abo ni pedua no ma ebre ne edo nyina no wofu na emframa ba begire mu no onom a koyiyi efi no impurities ni niama wo mu no na ni nyina no etumi aba besen akọ na ni pedua no etumi agina brane oba nso ade bia complain ena me de mi ni atenka ena me de mi infiltrate ena me de mi ni feelings me pa cho eye untini no moja na ese di mu afusane na etumi emma intini no etumi respond na adwen no eye adwuma na utumi shia wodofo no eno ene ho atochima unya Give Us cold capsules and have Give Us P capsules eno na obe no ma etumi abo ni pedua no ma ebre ne edo nyina no etumi agina brane mini wodi nkomo unti bibia ase wo bebe se oni ebedi nkomo sese ya me ba twa ho matrofo no gogwa samfoni neni eye 0543 22 2470 0543 22 2470 obetumi afasese ya na wafre ye na sane ya wode ne ye wo no wodi mu nkyire mu e de abre ye kai say Give Us Herbal Center ye nno no nyina nso no wokoto a ye wo enuane ahodo bi no ese wudi a obetumi atwe ho afi ho ebebua ma eduro na ye adwuma ntam ye wo niam ahodo bi nso a ye be kyerɛw e ma waye na eduro na wo nom no etumi aboa ma na ye adwuma ntam eno ntine ya na ye de ahomatrofo no etumi edito dwa edemount bomode na fa na unnim da ebia yare wadamfo bi wabusuani bi wodofo bi ebia wodwuma ani bi wobehia emwa ente 0543 22 2470 nafa na woni Give Us Herbal Center woni yen eni enkomo ma memfa we so ento aso emfa ma we ena ye Give Us GC mixture ena afi ne capsules eno nso eye ne topa ye ena afi ni nsuo o koton so a o toni mienu nyina no ede bomu o fa nso a na wafa ne mienu nso etumi ede abom ma ni pedua no etumi agina brane oba me no weka say enemu yarewa hawo bema enemu yarewa tetewo anase infections bia agidi pedua no ede aboso no wedra wo hia eye Give Us GC mixture ena afi ne capsules obi wonu mo a onante kakra na koma bo peri obi wonu na me de me pes stairs fo na wo fo kakra na wo home na wo teso ne owe ni me pa cho ni pedua no enna me no eka se no ese wutumi ehukuru mu eyefi na abamu untini no na moja no ntumi ndi efusane ye na block enti wunya Give Us GC mixture na afi ne capsules na eno na ekoboa mani pedua no etumi aye adwuma se ne ese na efata iye pa enti oba enemu yarewa bi hawo onim Give Us Herbal Center ye ba ye mpese beka so na enemu yarewa no edoso we na wanka se wan mommy die so nti me no eka se no ebia me die nim udie wo mu ona ni pedua no wo ho ona onim se ne wa himfi ho no mo ensakra ya ba ho no mo se ensuo ta gugugugu wo ho no ma enka se bi ebia efi ho no mo eba entwa yi ense emfata wo ye bema ensoanso ebi se bi aba bagu bema no ho utwutwutwu ho adwudwudwu ho a na ho aye prekesene wo hia Give Us GC mixture
na afa ne capsules eza say wo dwi ho na wo ti ho nyina no na eso tia na ete na fo na efo wo ba wie che na afa de how ene ede ebre wo enti unya givers GC mixture ene ne capsules a enemu yarewe bi etetew enemu yarewe bi ha wo oba empampan a sebi efi wa himfi wo de ba na de bia wonum e complaining no ukonya givers GC mixture ene ne capsules no bi na wono no mu a ebetumi aboa ma ehono no aye kama na eye mpampa ebefi wa ba no so mo aye ahomka eye pa bomode na kopa duro no bi givers GC mixture ene ne capsules nye na Herbal shop pharmaceutical shop licensed chemical shop ene be bi eton aduro o man Ghana mo bia de wobetumi enye bi nia wonti ase no nia wopɛ mu nkyire mu nia wopɛ sɛ wobetumi ate ase ye no eye 0543 222470 0543 222470 na woni Givers Herbal Center woni yen endi enkomo na ye nupa no a wohia no etumi aboa ma nipedua no etumi egina brane etumi egina ne nanso eye pa enno no beka se bia ma no ne minye bi nto me ba cho ama no ne be bia ubenye bi etumi atọ hono na etumi aboa wo bebi a wote mantemu bro no ope bebi a betumi enye aduro no bi atọ wa ofre yen a ye betumi akyerew eye 0543 222470 bomode se wo ho kafo na wo sensa kra no na mo kai Givers GC mixture no se bema na wo ho sensa kra na ba wo ho a wotọ a tobi ma odofo wonimu se wo eye ukanchima baako wo odofo baako de a wotọ a no atobi de ama no na onom a wonso wanom na yare no motumi etu ase wonkwan okotonom na wantobi ama odofo a yare no ebesan aba won chen bi hu yeah that's Givers Herbal Center na yete wo enka no ntitumi kai neja obora pharmacy ne Herbal shops na bi ho na so wakoje odie